afiri Arrakis, na na wɔgye di sɛ Emperor Shaddam na ɛhyɛ aseɛ na na wɔsan bɛma group foforɔ abɛwia ɔmo resources no. Planet wei nso yɛ baabi a wɔfrɛ hɔ Caladan a Atreides kuo no na ɛhwɛ so. Paul a ɔyɛ prince wɔ Atreides wɔ asɔre a ɔne ne maame Jessica a ɔyɛ member wɔ kuo bi a yɛfrɛ wɔn Bene Gesserit. Ɛyɛ mmaakuo bi a wɔakɔ wɔn anim wɔ nnipa adwene mu a wɔwɔ tumi a wɔtumi de redi nnipa adwene. Paul nso wɔ tumi a wɔde hu daakye nneɛma, ɛna ɔsan wɔ tumi ahodoɔ foforɔ ka ho. Ne papa a yɛfrɛ no Leto ka mpanyimfoɔ a wɔwɔ Atreides ho no bi, na ɔne ananmusini bi a ɔwɔ Landsraad abusua no mu wɔ meeting bi ase. Akɔba sɛ Emperor no pɛ sɛ Atreidesfoɔ no kɔsi Harkonnenfoɔ no ananmu, na ɔpɛ sɛ Leto ne ne mmeranteɛ no hwɛ spice no tuo no so wɔ Arrakis. Wɔn awie meeting no na Leto agye atom sɛ wɔn bɛkɔ Arrakis. Leto mmarima no, guy baako bi wɔ mu a n'ani yɛ den a yɛfrɛ no Duncan, na ɔyɛ Paul adamfo paa. Paul anya vision bi sɛ anhwɛ a n'adamfo Duncan bɛwu wɔ Arrakis, nanso Duncan ahyɛ ne bɔ sɛ ɔmma biribiara nto no.